Enti asem bi sane say. So na ntomo no chichira gudie no ho. Na ye hu gudie no. Na ntomo ne bo ajewa mu a. Ho ani ese bi sane say gudie no wan. Adaruma ai. Are. Nkwanye bibia. Ah. Unyansa ai tietie se wankasa. Una obechire defo nyansa. Ade pase. Ni yonko bako. Na danfo na friend Jiwa. Bombo fo hini. Abejiwa. Otu ngati ebe dugu anu a. Ebe akoda no ngati boni be frema upuje wonu nyatugu. Echese ngati boni wewe ese obrapa. Ngati boni be tabusiamu a. Yedie bi ebe abusiamu bi anu batuku. Ayi no konton boni da brabani we udini. Aya no makoko ne kone. Kwa tifi kwa hunsi ono abana afa bebusa. Abana afusemu a. Ebe akoda no ngati boni no abetu. No ototo montem. Sewa. Hey! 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 Therefore, what am I? Asem we nya semu asebe yetena so. Se na nanama ya dom am ye hu se entetire ho atete gudie no ye hu na jewa ne ho a. Ne ye se den. Chirimle chirikusie kwa de sie so. Therefore, not just a dance ye be wo mu se agudie no e wakola no nananam wankasa na ama wantimi amfansi a wo de na entetire ho enenam no. Mesrew. Ya nya hwehan. Ya nya hwehan. Emma ntiti nananam agudie a wo de agya wo no emesei emeyira. So kolan so ni a wose. So therefore mesese yenko. Ne kwa bia so animu ya. Wo de wontimi kura na henkwafo no wo mo nsan mia mekọ wasini fie ho ne mekọ yire wo mo pampe de wo ma be fie ha na mia mdo beba no be hu so mo betibi ahua na kola ne yemfe na hini mu wo mra na de wo tu ne fo no wo be hu ma kire na ma ne hu se koro no nya de pa ni pesua wonyai oho sasai oho na country yado Assembly or what? Ya tobo asika krawa. She. Na mpanyi sise bi mpredi asasa opentem you said yejema. E de neja show. I know the. What? Ana bebe wo so be pentem de awuruhuru nso mpanyi so ohuru otogim. Sese. What you? Sese be chese asema bayi a ye wura ka kire no kwasem se ampa. Asem no e asema mu oduo. Asembra ne pa. Na nsusu ehia ma se ye wura to no bo ase. Na tankunya nyina de ani to fom ne nya ntobo ase ye hwehwem kankan yewura e wo mse ade pase wo hu se eye ayi enkata ho yi se bi ewoje wa ho adanse apie na nso ye nkan hu se e bi kura na nkwanhia na kunte be kan nkwanhia na kampanyi bei se bi mpredi asase awie fufuo eche wodompia ehia nkwanhia enti ma yewura nto ne bo ase na wonya hwehwem ntobo ase mu na se a boy adepa se I can say boy jewa enya asotwe bia na yewura de betwe no akwada ho na ni mani ya ni enkofa de mra na me nya me na me enkofa dabi enya sa na kan yi wo kura na tse me tie wo yi a na tse se semu se nya botre se bie bu se bie nya do acha ta de pam ni na botrem me boa ndanka nya ne dai wo so ya phone ato sa no wo so ye pani bia wo ye pani bone na ato sa ya hina agudie ho asam ne yeken we abasa bone pound to makura de bia me kaso ya basha bone e bi ni o so hu ade ayira ye ka akwale ne si why se so holy why se tentenan no wono se ne bakutu paso me wi agudie mfamra no ne ka ho asam a wo to na wo to pa that therefore wadama na me tie wadaruma Asem na esi ne ye ni bresem. No kwasem. Se de woka no. Nanso no. Ye hwe na fe no. No kra. Empanyifo se Uma wani agi wadamfo a anopa bufu ho edi epia na meditri ho agro. Pia! No therefore. Pia! Wani ka se ewura.
asɛm a esi no ayɛ bɛsi pa ne kun na haban yɛtase ne bɛnyansafo Pia. mene afo akwantam gu Nokre. bɔne nim ne afo akwantam Nokre pa. ɛwom sɛ agudie no a ɛyɛ mpanyin agudie no na ayera de nanso afo akwan mafrɛ no abusa no ama wɔyɛ sɛ wɔne ne ba no ɛkɔ kasa mma ne mmerɛ kakra mepene so ma ne mmerɛ ɛsiane sɛ de mene ne ntam atie ne nti Mo. ti yɛmma ne mmerɛ no na yɛntwɛn kakra kɔsi sɛ wɔde mmuayɛ no bɛba no na ama yɛso mpanyin yɛhu deɛ bɛyɛ Mo. Therefore, what I'm on. Monica say. Minchawano. A fork one not to say, Nipa Bonena Yano, Tu carry anything. make a really say. A someone yasamwa, as I say a twin transfer. And in Manimu ya country Yado, country therefore. naka misanka panyin kasa wia Na kan su as Therefore, Matia, yeah, ɛsɛ gya wagye agyina mu saa no wɔm sɛ ogudi ayera hey! Oh, Papa. En ka say hey opataw. Fede no afede. Say, openiafo akwane baagye wasem. Ide madwene ho a menti ase o. Nti susuwan pa say abofra bi timanya akuduro. Akwa akubura ohene yere dem akofa agudie. Mi wura. Madwene ho a esi susu mame. Techuwa. Mi wura. Eye okodi asema. Watchme atena ha ubusami. Eye asema eye nimsem. Wa hinimu a igusu bobo. Na de etie de se aje wakodi asem. Chese echichire no dodo. Asem no chichire je wa ma. Wo pese wo sane afre no ho no empe dodo a wo pese wo sane asem no kura afre je wa ho de boa no. Sa empe dodo na asem no chichire no. Chese o ka bia maje wa se wo ka wo sha ase sempo na wakwa kowie ni sei na watimi aka bia aboa. Eti asem de ne ka ye den. Asem de ma ho meti dodo. Na wo hwe mi wura. Nti wa ususu se yam papa se eje wa ne fa agudie ya. Ka bo frɛ kure nkoda so tim. Ka wontimo nko kwaduro na chini futuo na abehu. Nko kwode da. Ije menye ni o. Eno de o hwa de. Se o kan sa mentimi no nya adwene. Yese bia me no nya adwene se bia me fo so se je wa kwade na se bi producer wa fa agudie no. Da binya sa na me kana kusi. Na emom de ntia me se me no nya adwene se ye woni pa bi wo ho se bi producer odi bone a. Ba bi odi bone no wo wa kokodro so be tra ho de be ba mra. Emfa de ho. Ai. Ene woni pa bi wo nso a ono so di bone a hu nti. Da chi futuro se de wo kan. Eti besi de be hu se je wa kwade na se bi producer. Wa wi agudie ya mpa. Ena ebia wo wa kokodro se de be ba mra no da so esi ne to so ni hu no. Enu so be no ntimi nya adwene. Kwade asemi de e me ya dodo. De tie ne se oba pe. Yen de atankonya. Yesusuma yewura. Yen ntimi nwene ma yewura. Yesusuma ne yewura asema abayi. Yesusu se bia nka wada romo me ma adwini. No no ada adwene no hu se de wo susu ama no ope obefa. Ana womfa. Die se pa no se ade kro pa poti pa wode beye ade wakwade de e wo yewura tirim. Na onya de tu onso bam nso a obi antimi nya ho hwe. Kwade asemi de e me ya dodo. Wo ye me mobo. Empanyi si aboa wo so na ne nwoma so. Na agudie die nti se pa yewura da ne die ma ne baba ne da chinti o agudie die nti se tie ho asem a ne agudie ho abakosem a ho ntansa no se bi producer akofore agi wakode a se die odi kro bu asiefu pa die hye de bukufu pa no tachuwa wa wo hwe ase ne bu asiefu no wa wo de waso to fam a wa wo hwe ade na obetim dia ya jiwa eno die na akwa ese bi na adwene asem ye ogusami de na ase na adwene ne me sawa na kuma ama fom de a ene bia na anwie yi ejinasie ne wo no ano nanu munye jiwa mfin asem we de mu owerem
Ya dia chelo afi na kofu. Afi na me kofu. Ade. Hwe, anti asema chi. Ede nezi. Ukura apima wonim side no. Ko hwe. Watafu bo chire mu ade hye no magu ase. Asema na kikan za. Oso kura je wonsem. Ede nezi. Aje wa ko wi agudie wo he fi o. Akwaba. Yaja. What is it? Aje wa ko wi agudie e wo he yiri fi ho. Eje wa be. Waje wa. Mi meje wa. O no asem na mekan. Wa ko wi ale. Agudie. Kofi. Ode koma wan. Menim de ode koma no. Entu owo. O fie. Enim guasiesie poto. Kofi. Tubu okoto pache. Akwati nto ko fase fufuro ma. Otie. Ai sa sembe kure ni. Aje wan so den ka mesusu ni sa. Dabi. Kofi. Ejoa. Fire. Eyampa so ko fa. Fire, Kofi. So what you mean? Ni chudi. Mintimenya sa. Mini baby efi. On fait sika koku bia. Mini muje. Na de ne retozo. Nim de entia. Ejoa. So what you mean? Chudi. Jason, why? Jason, nye bibia ma nananom. Esu na wusu no. Mfe bibia ma. Why? Ye mom pa ye mom. Se ne be nananom beti esufre no mo twitwa ajewo. Why? Mami. Jason, one rubber found cry yare. Why? Jason, why? Jason. Bikuru. Me prepare say ba ma memre. Na me ne agi wa akode atwetwe nkomo fa nkomo a odi tu manim. Ni nyina akowie agudi a wo hwe a wo hu. Ne ho entomatam ekodi me ba no ho na mo hu ye. Na no kure nie empanyisi edua na ba ne ma ye hu dua koro. Ma bo me bayi abo me bayi. Ose papa hwantete ya wo dia tete mefia ha. Eye dia na mekofa agudi a tese. Nyempo kura na makofa hwan na mde koma no. Ewura me ba na kasa me hu se wa ka bibia akere me. Wa ka me nyansa sem kwapem se empo kura na me no mieru nyina na yenim mapama eda ho. Enim da ya na nanom beson wo. Emu nsam a wo ka kere me. Enti wonim ntete ya metete akura no wo kuro yi mu. Ewura Afokwa. Ewura Hwe. Mempe nipa honde kansa ma no obon konkon hwe ne chin kansa foforo. Ede nanan ma kan kire me. Nanan kan de kire me. Hwe, ewiase abrabo na ye bo no. Enipa sesa. Etire nya bofre na opa hwe de wo mu. Me kwoti se wonim de ko. Enti bi nanan ma gudie na ye de agya me no. Esuko no ma onfa na me nimu wase. Ewura sebio ye nti ma me ka se nyina ne se konfo ekom kuro de na nsu kuro ewo wahene Ewura senti ni se wo makwan se ye mpa ekita kwa nkwa hwehwemu a ne ye mu no misusu se ye be hu nipa kan pote a ofa agudie no Meni adaje. Die mehu no na mehu sebe die woni tiri ehu dokon se to ahia ne obi ne be ka chen sa abene aso me ka chen tie nie se oba no edi atoro no so ntimi nka no kra nkyerɛw na nso abadaye nti o defe oba no a ma me nka asem kyerɛw me ne be famra kwan so me ne be famra kwan so na de adne da no me di ato enti mempe ayonkosem ne se wose edini ho a jai de aka na mame minim de meye no
Medim de meye no. So asem foforo bi ka kire wo so abra wo koyi dia. Meni asem. Na se de osia na osia dia. Ene me kire ne boso me kura edua mogu no. Senti ameka se nyina ne se. Sebi, me pa me ho ami ho ma sinim. Me ba yiso me ni na na tifi ho. De wo mu bia mabusa no. La se bra wada woroma. Na me ho abotire ni me ba no ho abotire. Ni entuo na mo pa o kina bi enkonu ya ho. Nura wada woroma. Ana mo pa bia ni wo chen se de me ni wedi. Me ni be di se de mra ese adam mo fofo bia ni ho bia bi. So me ka tonti ni. Me ni be se na me no kan. Hey! Bafo. Kwe tie ni. Ewi ase abrabo na yebo no. Fasha wadwen. Se bo she dawo so. Bo she dawo so. Bo she ne betimi aba mu a. Ne gina osuban. Sa kwantimfe no, wo yira nkwanta. Bo she ne mem. Nananom. Omo mfa ona dom emme wudini. Ya meka che ntini. Etire we. Me ne me ba ye wudini. Oh. That's it. Ade ba kwa mempensa me kasa na oyiya no. Wo yesa mepa mo. Sitire wo nya bofre ni apa mu hudi wo mu. So fi no. Na mbacho wa. Ya dia kan mam na betime nka. Mati nembra. Ada ma mesere kwai. Aje wakwaje. Pijo ni hwemani. Yewra. Na jenim boatin odi kan. O so adoton no. Piao. Krura. Empanyin sise bi mpreduasa no koka ti se pietom huma. Se de obi apene po no obo no. Nanso nyanse wom ne se wobebo emen no wasene ma yepe. Empanyin si no kreditu. Empanyin se no kra pata kontompa e na etwa. Yewura se eye agudi a ayera no. Die na onim fa ho. Na na jase wadaroma meso na nani die kasa kakra. Pia otwen. Yewura oso pese odina no dizim etudwa. Yewura se kwada ho betimi akasa. Na jase. Mesre. Me ko madam for the paho sembe ko friend ya kwa ko jemframa kakra. Me dru ho no. Me friend na no onje so. Ti me ye madwen se me twe me ko ahwe se wada. Na me boran edan no mu. Me hu se ko janguni ne kwan na no ana me fa ye na me de wura ho. Me dru dem ho na ne dem ho aye basa basa. Eti me se me madam for me boaboa ne dan ne niema na no e wo dem ho. Eti ase me de we ni me de ko jan ni bomi mu arefi mu ena me de pie a me koto adepa ene sewa ewo kwankwan ni ase. Nana minim ho hwe. Agudie no me hu minim se de atimpo padaroma. That's baby so bro so so. Say ena je wakode ese wo. Ti manento jewa. Pia. Asem na wo kan. Enti ase na den kakra. Eti ase. Eti owura. Owura dem ho no mo. Na dem ho aye basa. Sa pepepe. Ana wo ye na dwen se ne yonko ne me ba no ti obesisi dem. Ana ohunu ko jan no. Na odi boni mu. Ohunu ko jan di boni mu. Ko jan no e ngusuo e de magudie no. Ne magudie nde wa hunu. Ayi hwema so kakra. Meti ase enyi. Meti ase enyi. Anything. Engusuo nde wa hunu. Ne mum. Wa hunu de achichire no. Asem we ye kan wo hen. Ah. Mempeni mfone mu. Timbeti much the margin. Yeah. Just say sempa. Yes, empire. Country. Therefore what am I mesema semtum. Ajewa. Nana. Ajewa. Nana. Ajewa. Ajisu. Why dey? Aha, wonu oni ano. Babusu asem. Ma ba mfiti. Oh, country. Yewura ti adwuma ya to bo ase. Just say mama nkamasem. Eni presem se yaba me busa be fra oba waje so. Won tete bone no. Eno so na mbae. Wa hu de enye tete bone awie o. Wa hu ba wantu ne fopenti. So wa hu so oba wada ne kromfo. Oba da na tete nkro na nyina.
adepa ma me musu asem kakra Ajewai oba wo ha wo dem ho no mo ya wodi atantwie wo ana Ago Adepa Hey wow Ajewa It's like Bra me ya deal with them. Won't try me. Me ya deal bra boy me marry Ajewa. Oh, papa tito no atito abruso. Who was over ra obi there? Fa konya tina so me boss. E ba wai yo. Ajewa sabi yechi kokwa yedi ni ma adiem no wo se nyo na faaye na emom akataso aguso de wafa de aba omu na de pewtri so na papa so so ahụ ewiase efie bi wo ho a wo kọ ne yawu wo mu a wo su ba nye sense tetu tete pat so ahụ obi asabi wo de nwura mu nko a wo tutu adwen papa no obenya de tete ne ba so ahụ wo papa ntifi na sabi wase tew a kyerɛw sɛ de fie ntete a kyɛ sɛ korɔ no nya de pa metibia so wo se sɛ sa wo kasa wa ha on abasa therefore anokure wo mu nyinaa ne sɛ ayɛ Ajewai agudie no wono no wawia ɛwɔ no ho a wafa ɛnyɛ sɛ sɛ wo fa bom kwan ne kɔfa yo sɛ wo fa ententen wo ne kɔfa yo kyerɛ yɛn Mia mefe ya de. Na minim ho hwe, madam. Wunim ho hwe. Wafa, therefore wafa. Betebru, that's it. Yeah. Messi woni di na matimente ho kakra. Abasa o. Mi wura obu oni ani di kwa so no. Messi se ubeti asemi na wahwe no asahwe ne bi. Sese. No kwasem ne se empanyi okasa bibu bi se abo ahwe a eye bontutwifu na no sehrema enso mu obi da na na jase mi wura se ohwe asem ne di na oti asem mu di a akinye bie ne hu se onka se ye Ajewai akode ne fa ade no sanse asem modi na enso de mesene se bi mpredu asempanyi si se unya ntobose kakra bi dwa boatate a wotimi hu no kro na nyina etimi wura mesere se asem aba nya ntobose na fo ni tu fom ye hwehwemu abotre kwan so ebia na asem yi a ese no kro no ebia na nkontompo jase ni yesen jase asem a wo kan kro be ne wom asem a wo kan kro be ne wom sabe wo muti wei ade no mo wo obi ani kwabere ma nan se enkrantia no ana obi ani kwabere wo mo me pa chew ana nkusie no me pa chew da roma me so pa wono na awia de ya kasama kan me so wo ya hwehwani mu dodo me so wo kan wasem na akontiri me pa chew ka hu se awowo wa wo kan wasem ma wuram me so pa me ni wura na kasa me so enwura ma asem me wura me de manu asi ne mom no ni a meka nyina ne se nyantobo ase ne ye nhwemu na ebia ne ye san na esan akode yo akasa se de medical account no se abo akusi o se ne madwa ene abedwafo pia tikron kwa gina adwen ni ba ko fotri pia sentina miji mu mienu ina mususuye pia ande musi ni a mate asem no se de ya kwaye no aya be sepa ni kun na ba metasene benya safo pia ti metumi nesi Monica sa patao Monica sa na mbese mpechi na mhedi be Sabana fusemwa eba kwada no nkatebone no abetinam no ototo montem sewa Achifo fe wache kwabla bena ma kwatida ka kroja ya soje ye
ya wuye hweniyo enu gase abakwa wijino